enti we no wo se wo kaseti asante o we no wo kaseti asante wo kaseti ya no ho fizo ni de wo mo de ye no wo mu se me support sa de so ho nanso so wi ase we so de satenten kwa yase ya ye de sotoro ni gya wo kwan na we no so wasori at what asante mem no wasori no wo namu no wo di atem ene mrante no so koche no gya wadwo ehiafo ma ye ha adwen obusuafo na de ne ya na ye hiafo me ya na ye ha adwen sa no ei misi mi hu kra me de me mu hye me na na nti woto ho ase a wo mpe oda se ni tene ho ase a wo mpe wa hwe enipa woto ho ase nti wo mpe se ade ya mapie me se di atem na onamu na se wo be ma wo de mo hwe so wo be ba ho ye hwade odi hwe mo hwade about 12 me da so na street ni mu be ma bia ntimi ma na sa mo kasa sa akwa mo kasa enkowa mo kasa me nante so me jo so guso sa mo tunfo na mo bu ne so tunfo ma mo sa boa bi pa asa we ni tumi bia ma jimi o ma jimi fo we di mo so abera me nanti street ni mu yankopon de bo ani wi ase on ne wotumi e wo yeso na mo tiri na yi yankopon e botrefo hene ampa e botrefo hene ko butu. A few moments later. Just me kura ho man say ohia ni ba umpo ba bi ntena ukoyi wanim na wonu ma ya na wo yesa no dodo se netimi yi wo manim ukoyi wanim akoka nsem a eso chewa no na wasa nantim na no na ya ne yeka no se no se dia santefo ne ani da ho no jak ombebu sa wo hwe obetimi atena kuro bi so ho na watoto ayampia se wosi kumase a se wo ye ombebu de ho no se wo se kumase fo mekan asante fo mekan wo de obedi mu atem watwa ho asu e wo kumase e ma obi anadaw no police can save you soja ni bia ntimi save you ombeye what ombeye wa yakayaka dia mekura mi hu ana makoma ya meya me feel bad say BBC ato ba wo de hwe Jimmy eno na say wo te ase say wo yes anu wanya de e de na wo ba achieve say me kokeka sansem we na masaje mo akonkomu asem sa ombebu hwe sese de boys ne omani abre hwe sese wo na wo so ye hwan wo de keka wasem o bema wo de ya akokumase sese nipa bebre atwa mo aso kumase kumase na ya asante my heart no nipa bebre ntimi nko obi o because sese no ombebu na de oto asoso sua nyansa sese sa na aba police ni bia ni ho because ebro mo keka nkwase asem kire santemai no police ni amesi ame ankope wo mo eti enei me bo mo nkaye hwe na tie wo pass mo dwa ho enko opatna baby wo de opatna baby sese wonim ade wo ye ekom no be fa so no ebeje wo nsem tie de yeka no amanfo invest wa santemem to protect asante get ready and your friend buy one get one free. Buy one, get one free from the airport to every bus station. Buy one, get one free. Say radar no, yeah the Christian Crawford. Radar no Christian Crawford from all any part of this country. Eti, hey, udi obeti maki kaunkwasi asem, ba ume kumasi bi, watcha unwasu. Say diabana no, Mahaman timin sevu. Mahaman timin yashe, tiye ya kachuno, eti suya nyansa. Shadi wamudi ayo, eyame ya. Hwede omodi aya akodai
se waboda mo we sa na yedai. This is serious. Adai. Now one some akeke yase ne say. Just obi na abo pa se kokodi nkwase asem sei. Etiabusia obi antu ne bafo. Say enkofo no ye target wo mo no. Who said you uswa? Yes. Because enkofo bebre ho they that's the end of them. They can't come to Kumasi because the day no that day will give them a showdown. Because ye enkokan uno aso paso be kan ye. And it's to say you say enipa bi aseda nti yeso ye be sheda apodam bi. Se sa na ye be yo die be declare be penkofo bi amomo. Ye be so be sheda apodam bi. Tia. Ye mekan ana aso be didi asantefo atem. Adaya asantefo aye kese. Se womo e promote womo hene. Se asantefo e kan womo kam krom kasa. Se ba bi asante be du bia no wo kire so asante. Eni nti wadwa eti wo be didi asantefo atem. Na watena kuma say oboada you be fish out. Say on say education Ghana for asantefo na ti ase. Se obi a mekoma wo. Ye wura antimi koma wo. Ahin ohini bia antimi koma wo. Se asantefo kwa ebe ko amom ho. Ene Ghana for benya problem. Ene eno ntina samo motese asantefo na aye unite na ye mo yade ade mawu. Se obi anu obi o twen se obi be ko amaye. Tiye kano. Onse nkofo bi timi tena ba bi no makeka nkwase asem. Onse police wanchi wo mo. Sa nkofo ni ye asanto ye be che wo mo. Ni ya kire wo mo nyansa. De se wo tena se wo betena se yedidi. De se wo tena se no ye be gya ne kwan. Sa ne wo. Tiye kano. Nti we onse e caution wo. Ye nka se ne ye be yo. Nanso ye say yama if close. If say na be ya, sa if no e be happen. Close ne de yama. Hwe do ma ye wo. Ohia ni ba nwene ho. Onwene ho. Wa hwe. Me hu na me ro aho pa. Ohun. Eti wedi wa yakoda na de omo aye pa omo nya we bia obi ti se kwabna bobi ansa ya titi black rasta omo atwa omo wasu okumase because ye huni se ye intentional wedi wa yakoda kura wedi we no na sam nya asem na so na den wa wo hwedi wa hwe wa hwe omo de ayo ai o deserve sa munya no obi ti se ya titi unti kumase bio tiri yaka ye se no ya na apande obi antimi nya ya twawasu ya titi ya twawasu wo se o na papa bi na eden na papa o papa na abepa na chawo obi a hia o chawo pa ya ni mu adwere wo mutirim ya mekamo o ti wo kan wo se o mpesa obeje atu se sampa ya asante a kasa be na ya wodi yo program won kra ho se sampa fo ya na fa na fo wo nkatwi o na fa na fo wo mo kasa tiri yaka no enso enam se wo mo ya asante ntino wo mo je asante kasa atum enam wa no twe enam a wudidi etwi kasa nti wudidi ya tutu titi asan wa hwaitie twi kasa nti wo sa wudidi aso wudidi ayata ko se polytank twi kasa nti a etie ka chose sampa ya asante a wo se de wo twampoa so obi ti Kumasi de ne afedi also be pacho na wo chapa fo kankan ye de watwa hu wasu wonsi Kumasi bio se boys ndo ato radar so nko Kumasi bio tie de ka cho pa mo obi an record nsende no and your pan cast enidi asante fo atemtia obi antimi obetimi aka asante fo se ba wo se obetwa tro obedidi atem and ye twa wasu Kumasi ye twa wasu sa ne ye be no ya titi se wonsi Kumasi bio eno an otima ho because ontimi ntran kran na onto ayampe antia Kumasi na wo ma ho oboa sa ne hom se sa ne ye be no ya titi wonsi Kumasi bio na sa wo se sampa enye asante nti wo na wo be ko a yate na ye de na wo won ka sampa kasa wo radio na ateso no so CTV ese ka sampa fo kasa sampa fo ye wo mu krom kasa ba enam so wo ya asante fo tu wo mu ka twi sa wo se wonye sante ni sampa nya asante enye ewurade ade a ene ade na wo ka twi no
enka ese ka woka okrom kasa sampa fo mo kasa wo na fana omo kasa ade na onkan no onse twi ama odidi onse waye to twi ai onse twi na mo ahyehyɛ wafunu nyina ahyehyɛ TV abeta so ye makeups nko a ya titi o life ni say na ate e TV na abeta so ye makeups e Photoshop unie onse wafunu nyina ahyehyɛ ai so onse wo kra America kwantimi to be 2 minutes kwantimi to America 2 minutes ya titi Ultimate 2 minutes 2 minutes. One no check. Adi asante for what awom. Doma hininti. What asante for? Your tribe your friend Bruno. Bruno your tribe. Bruno your region. Doma hino edu obeti my onya Bruno hine. Mutin krana mo ya bad education. Ena Bruno hine. Doma wa yes akro didi techi ma for atem. U sampasa was our region. What did you atem? Sampa akro did natem. Sab Bruno hine. Ye ni Bruno hine wo. Ebunu hini ni ho so pe so mpo ye ni bunu hini enso be konkra ho no obi TV so and the ebunu hini who is the ebunu hini say ajema badu misinformation disinformation campaign all because of hatred and jealousy tie de make catch no ya Titi say won si kumase biu tie de ye ka no afi na usuro si ye di watem mu de mun tie ne wo say ye no ho to wada wona ena ne papa de ende say ya bi na afia okuya bi be ye no ena me papa ho ahwan ubekọ so na nya ne papa wo o papa no sabi oduru manhia oduru kumase woni ba bia wo se woko tie de ka no na o de muntie ne but the di kan a me pese me kan say sie ye adwuma ye nuanom bloggers na ye omutwa ye content no I think say nko be boa ye na nka on be fa the whole thing na anka be boa ye pa ba ye timi ye adwuma be 30 minutes 40 minutes na blogger na twa just 2 minutes out of it ebi okure no 2 minutes ebi 1 minute dey be 30 seconds dey bia e be fa mu keke na wa peke no pe ye ono ni interest a osusu se be ma nya views na wa posti enti se nipa na ntie one free beginning na wa center on sa 2 minutes na ohun wo blogger ni page no na they are making the judgments no wa jid enra enya nrampo I think over the weekend me am kro masem ho nkomo am di wa fidie so ye sampa development ayenni e wo ye krom ane ntokwa e koso me the emotions e kasaye me yesen ka se me nka ho asem. I'm not talking about it because enkofu di matem no you started di matem okroma ache no de atem de no enye me hwe me anya afa na wo be di matem na mabeyi wano me nya bi da and I'll never do it but me can some way because me hu moja nkrofo bi ye involve me papa panyin frame me na nakwadwo masa na de me won say me mbo ma boni di aten twice say wo TV so but and me boni di na nakwadwo masa ye kokko ahene ono na issues na ba ye ni nyina odi a kire hwe so a wo sampa ama ye dru ba bi a ye dru ya still asem na tu ntwae enti asema me kan ye no se wo bi a mepa na che wana se meka se manuti ya na eye me ya me papa na nakwadwo masa a wo ye kokko ahene ebusiafo yi on se em se akra ho no ho enam se omo akra no traditions and culture and values no omo enforce ebi ni ho ntino on se wo sidi nkwate se afie obokua mo kan no lady bi obegina ha na me kwa man hene kwa man hene kwa friend say akosapon na akosapon kwa man hene chia me ba ne me ebiani o asema me kan ye no se ekoyi enye de a me papa de ndien wona oso papa no onim se ehunfo chirinye ebididi bi echi on se omo anigye te komu nyanko promote on papa no on ba bi omo fiu but omo te de wo promote ne de pede yo omo ya on se sa na ya afia bokua bi be ye no o kan fo wie ye no aw na chiame kwa ho aba ne me chiame de ndie ba ne me enso chiame no sabe odrum on se ne chiame no sabe oni chiame kra nim se ebididi bi echi eti chiame no kra no onim se ba bi kra woduru ho ayema ne kwa mani nwura ho eti won kopre no ho na wakotu mo America on se osi ho no on se ba bi ote no Tibon Koso phone station
and woman nim adeɛ bi afa amammerɛ ho nti no once what you me papa did me papa deɛ ɔho ɛso no to kan kwase asɛm de kyerɛ kumase so ɔho no ɔkan mfrɛ nim asɛm as well say onya chance na me papa deɛ ɛnam papa sasampa kuro no ɛyɛ Asante hene deɛ Asante na sɛ wo papa di kuro no a wo betumi akasa ti ba kuro no deɛ ne deɛ ase ya na mo yare wo papa nso afrɛ wo ɔpre na to asɛm mu fise kuro no deɛ osi hene no ɛyɛ Asante ma awura na ne hene ne yɛfrɛ no deɛ na samba dwafra nti ne edidi so emu ba ko na ɛyɛ wo papa ɛna wo kasa ro saa no sɛ ne wo nyo bia wo so to wan sɛ ɔkɔka bɛka papa no because omuku nkra ho ai wodwene ho ntiase tan ahoyi a kyese wonimo saa na afie pokua bɛyɛ ɛna me papa deɛn ɛna me papa ɛna me na kyea me kwa ho aba onse bia ni kyea me ho aba ne me papa na yɛ deɛ wo papa na yɛ deɛ wo papa hwɛ do wɔkyerɛ sɛma me kaayɛ no ɛkɔti a wɔ mo yɛse kwase apɛ ɛna nsesa na adwen ba me ka besi asɛm so me de acho pa fa na nakwadwo ma asa oyɛ mia me papa ne moja enamimu me ne ne moja baako so on sabe on jimi no on say enkra ho no sa media fo ne on jimi say ya o afia pokua de ni pepepepe on say ɛyɛ me papa na papa wo sa kyerɛ nim say ne moja sa fa mu me papa ne moja sa fa me mu say ya o because omu nyankofo a omu wo less idea when it comes to traditional culture ɛwɔ Accra ma ya dwuma open omunim hwio enkra media no kai most of them oma bon omunim hwentina obi firi kumase kɔ hɔ ana obi firi bunu na no de kakra bi pay wɔm se wɔ yɛ asantini onim empani se onim hwɛ onim hwɛ hwehwehwehwe wɔn kra hɔ misa kra hɔ de onim na akɔtete oba hɔ na akɔyɛ mis ekuro no tie me not enye se me tie asema me kane ɛyɛ si ye tete nipa amamre ne amane kwaso enye nkran ya tie de meka no enye nkran o wo mo de ne sa akra ho no ne watwa take ne wakɔ UK odu UK ne wakɔ Photoshop ba ne kuro mo de dabi eye primitive dabi enkuru asefo dos won nkran too much tie de meka no asema meka is in contest especially sa educated fools ne gu nkran ho no most of them eye dump on say uboko no TV so koto China see to ahye or take it ya call London some call London exhibition of Buckingham Palace no akogina ho no twa picture but ebi woni kroma eye bone ma no sa jimini na meka ho asem o eno nti na everyday mani abre say bibini ntimi nya bibini just wo ho ba bia ne nice esie omo timi call London no mu twitwa picture sa TV 3-4 bi no any joy news for me say some media houses bi Accra ho we are very dangerous for our life our survivor we are very dangerous ignorance o do land ya no twitwa picture no akogina Buckingham Palace na agina no akogina British gas for no atwa but eye na hinsi ya resi flag e wo menhia eye na hin also there be we are in 21st century. I mean, why are you promoting culture? I was a form fan tell me kwasi afopi no mugun kran ho. What why are you promoting culture? Why are you promoting culture? Because I mean, we need to promote the country economic rubbish. One Jimmy for wachichiri kuruda. Pacho kanokre. One will be a Jimmy and wachichiri kuruda. Oba wiase one Jimmy for wanya sikada. I obey we as one will be a Jimmy on your score yesterday. Sikanya intentional, branding intentional, promotion intentional. Inti Sawoso won shada nya de yi better ye yamon. Miss Omugwa Kraho, ya Titi, Black Rasta, Sa Joy 4B TV 3-4B no, they are there. Aboma bong. Etina here incline. Peace affair, on say Ejnan na so UTV mo, dear no moya, omuya dia, the base, omu touch the base, into omuya strong no. It's no more strong, no. It's way no etu dia our Ghana people. Mubie obonu radio obonu ayi. Onsa mo kakro bianti. Mo amon kra nti obonu stations. Oko kan nkrafo ni biadwa. Enso ye kan kra kire mo. Mo wi am se obi dominate mo. Mo to na mo kire PG in Accra. Mo wi am se Accra ye gadangwis. Ni ye kire PG.
we ye ka pidgin uwia no watwa ho say ubedidi asante fortem se me say udi opa didi asante fortem unsi kuma so biaw ye be twawasu ye yankasa ye be bande you can't come to Kumasi cause it seems to be binini or Jimmy dodo or Jimmy too much adia ye ne dia cross mempe oko land no oko China no okotwitwa China for culture dia e dia ni Photoshop Jimmy for say mo se yenya amne ye fa Ghana nsha mo sa ene dia mo fa ncha be pa so me keka ma dwekere wo eti ya titi obi ahia chopper but wo chopper no crowd some way what ni Jimmy for straight sa chopper na also papa se be pacha wo no was asam what ni Jimmy for crack wo de montie no interest Semi will be a mepana chawa, a yana kwadwo masa, or yakoko ahene. Or shed sampa, seven or so. Semi pana chona and akwadwo masa, Jima chopa tuma. I am for akawa semuninano. Omunjinare and akwadwo masa netunsa. It's a sembiani baby. Send your mopesa moma 7 year old hano, and yes, I net you. And no crowd, almost I said the video be say yes. Oh, menu abi wa ganyo bi p Titi p we are Ghanaian. Don't worry, stay here. Let yenye show no. Ba hun say no kre ganyo bi p kanokre. Nti we are sure say first say Accra ye work Ghan language. Na mu kire pidgin. P kanokre pa. Omu bi Obonu station. P kanokre. Enipado so neti Obonu radio e wa Accra. P ure kanokupi mintakra nkrani biawo mimi sabi sante na me nanu ye yewura wo ko nkran on sabi video kire wo ko ye hwe video wi yewura du Accra on so ma gamanche o ma ni Philip ahwa ure hwade hwe P wo ho hwe the unity on unity no o sante yin du akwa Accra wo sifra pakem wo hagini nuanum nyina P so ure kanokro so eye den ya tena Accra no obi na kire pidgin Uya will say Asante focus are dominate to our country. I hate them and Tiasi P canokre. Na we mutiti yati timo betranka ho na muteona mujiju omoso. Omunim tradition biawo. Yes, ATP I stay here. Media make traditions and culture but maybe as I'm straight away. And me see I me put traditions and culture. What is some betana ha aka set ya na nanoma trankonya wo ga state order. Never. But obi free mu pie no obeto mane ya na to bi bana no eti dia mekan eye nananum ye yo sen Accra no gadangwefo no nka gadangwe mo omunka gadangwe no na nya pg no obi ti Accra no so no odidi asantefo atem say asantefo ntebrofo na wo no ka pg na wa we nyansani a wo say pg eye bigger than tree mimi nyi ka pg mimi no hia me nka pg won ase ye ne say efiri abusua bem eti say bibini no anti wiasiasia forget it say bibini no anti wiasiasia forget it ye be ye slaves anything asante for ne bigger no we ye ko so long ye ko atiro ye ne ye so anabroni wa bie ne classroom na ye de na bibini hwe ai na abrofo nkura no mo hwe de ye ko so menhia wo de ne mfa on say we de New York school back no mo hwe na ya bia cho mo yes mo hwe de yekoso West Africa Ashanti Kingdom sanity eti ese ye force ye nuanom no mo ati asese mo ye Ghana fo mo ye bibifo enye sa ye nko ba bia ATP stay here now ye nto aso ya titi ogun krafo anim ase ote ho na samfutantai now waso obepa che ho na ne chopper no said medical amas asama na dani Jimmy fo kura sa girlie afi wo de wonti ase munti or shed sampa 7 or so. Semi pana chona na nakwadwo masa Jima chopa tuma. I am for akawa semuninano. Omunjinare na nakwadwo masa netunsa. Nti asembia ni baby a. Send your mopesa moma 7 year old hano enye sa neti o. Eno akwa de me almost I said the video be say yes me the dynamite koto. Na jafla fie. Na obi. Me don't know much when we na woni do mo ye adwuma no asem na me ka wo ha no e na nipa na fa audio no e na omo ye omo TikTok live na ye omo ye no ti nipa na e bo me voice no wa ase e na omo ye omo TikTok live
Michira muchira na nakwadwo masa ɔte ase no hu se ɛyɛ technology na nkrofo bi di ayɛ de e di ayɛ na me da na matimi ni made koro na na jafla me ni ba bi ɔte ɔte ase me ni ba bi ani fie kwan da enti asem you can you imagine say we no kra no on say wa bon wa no anso obetena okasa nkwan wonim IT ho hwe phone e kra no anso konkonsa na ono no papa mum na e kire ne say eye technology na we multimedia so kasa kire Ghana fo wa hu obi a wa bon say obon fo to gwe ahun to gwe bulu ya titi say na ɔte hɔ ɛna nana kwadwokman sa na ka kyerɛ me sɛ ɛyɛ technology ɛna ɔmo di ayɛ uwie so ase me di emotion e kasa ayɛ ti me be pa kyɛw na wo be pa wotiri so na wapampa so kyɛw samfo kankan a moten kra hodie yɛn nyinaa yɛ prepiso nukuro madwoa menye so asenka me de ya obekasa ma na broso sɛ wo free sampa on teme yawo na se eti abusa so mote ye wo se yawo ne ma ne kasa ma ne broso die ne broso anwa na se kerosene anso obeta what is o ka bibi se wo pa bibi chew ena me papa chew a me papa me pa mu nyina chew mo maka no ne papa ne didie we ye tete ono no wa gu papa ni mu ase we ye tete ono no oni ntete ye o to oba we be wo ama ne ma abese no a eye problem so obey wo be woman ma ase no afa na dwene enye because oye uncultured oye uncivilized lady nani mie so nani emie obievu te se preko na hi na usro omabuku get ready hey sante hima ye no omoposo ye ya buku for next Monday omabuku omba pro video mo TikTok woma onzo wapa hu ni yam hyehye no onzo obusu afo ni wo mo po and someone be catch no timi nyina no eti oda list ne so Monday ebe sha ase wo TikTok team na you ready ya buku oda so uwi a ye bebe kwabra bobi ansa so ye nko sa abrantie kwabra bobi ansa ye second order list no second in the list akwai yes one so another one or the miya santini sati akra ho and then on so another one or station or tieno none of them any nim tradition history and culture no te wono sori a keka kwasi asem sa ena miya santini da bia wo ya santini wo boa eye master key onye santini bia no awasesa na yentie wo keka kwasi asem bi wo hu wo de muntie kwabra bobi ansa ono so another one ya twa na so wo kumase won timi si kumase biao wo si kumase a ye be chense mema wo ka nasa bosi muntia me se me ka kira me boss edudi Felix Kwame Jabna wajimi dodo me boss edudi na obusa me se mention one na that said na oboni di no won so sha Asante force atade omo ni nyina hwan eno so ya Asante ni wom me jon say ye defend Asante man a wo se ye nodness nti wonti vida the Asante Defense Force na so idini na gu akire o na omo a wo se atare num no anya Asante fo hweso na hu bebia wo kan wasem afa but emfa wasem mama nhia ho they say Ghana hemfo atu a wo mo ahemfie no you have no clue guns arms me ameka say ya frame na wo have musa na nipa bebre de ni na me ebukrum zo ngohene enam say mesumura ne na owusu bempa bokrum hene osom otumfo nde mesum otumfo ena obi a owo asanteman bia a wo yezo ngohene bia no wo hye otumfo ase na ne yakoso o media no so no mementam media no so mekasa asama me nua panyin Bobbie ansa e kasa no em say politics no jandam no eno ano pese odi ba manhia yewura kwa de bia o kasa na otufo a wo se ahoho no de chinukuro ahoho no de chinukuro asanteman nkwa na wo a obi atimiye ene ope ohene timbodwa efre sebi sremfo ne tribe wo hoyi na frafra busanga Asante Mosi Wangara Dagati etimiye afahye ema wo na se wo Bobbie ansa wo yo program na wonim de obeka na se wo beka se Asante Defense Force no sremfo nkwa na wo ho sebi otumfo ni nwan ne nantwe hwam no hweso ene wonka ho asem na se yesu atu ho asiwo se yeso opem so edi no ho faso na se
bibi koso ne ma basabasa bi amba ho na se ye be jon se ye defend asanteman a wo se ye nodness nti wonti bida said na oboni di no won se o sha asan divorce atade ono nkwa na onim no ono nkwa na onim nta na oboni do mama ka no ntimi mu obi adi wom asantefo bebre wom enye se fiti a na etiye eya training a ye dey boys na dey afom even kwa politicians omo for police any soldier no omo komo sa omo special bodyguards ho omo for national security I don't know mo nja mo police for any soldier for nyi omo adwuma enti dia wo ka no hweso na hu bebia wo ka wasem afa but emfa wasem mo manhia ho da ben da no bia ka asem bi atia manhia wo be defended enye wo kwa kwa na meka ye wahemfo bebre ho amanhen wo ho dikuru wo ho yetimi ka asem kwa tia opem so mo ntimi meya no nso kotan baby mancho kakra bi a otimi ka ne ope enti asem a okafa Asante Defense Force no sai twesan ye de ejidi se opem so na ehina yesom na eni ohini bia ogana ha ososen no sa otu baby na ototo ayampe a hwe baby na toto na ne ye ka no se why wadwin se Asante Defense Force oni baby efiri abrane enche wase enye se edidi mi ye na ehia atal na ebegina ho se police force soldier for ho security service baby o matete na de na wonka ho asem eye Asante Force wo manhye de wonte ho ase ye tu ho asiwo ade e bone bia beba manhye ho bia no enye ade e bepene so right eti utie buokrom zongo hene ya onse da bia me ba ha me kase asanteman no enye obi a wokatwi nkwa na ya asanteni ye wa asantefo a wo mu yesiremfo ebi na wo kasa no ansana asante be sore aka siremdi bi wonsam na bia asem no wasore ti asante fi se enye siremni nkwa sa asanteni Bobbie so ya asanteni onse ye ne abre ne so me pese nipa mi nti ase say enye say asantefo mpentafo ase na ye wontafo mo ya asantefo bi ne wo kasa no ye wo na asante mem na sefo ya asante akoba akuya na bati kakrakai ayi Khalifa ye wo na asante wo ye santeni tiri ye kanu wo mo doso ayi captain wo mo nyina ya asantefo nenso so wo ye siremni fi se asante eye enkura bata bebri tio it when wo didn't tafo ate na akoye say asante ni bi didn't tafo ate na nka entafo ne tia no ma be asante fo didi atem ene ya che no it we ye twene so otimba kumase Bobbie ansa ye twene so because baby e wote no wode ni jimi betena ho sa na tio fi se Asante Defense Force na ye de ya no be ka kire say eye asante fo mabunu a yake ho bo ye de ahoden bi ebo asante ho ban eno ano no eno ani Asante Defense Force eno ano no say ye volunteer wa vosa Asante Volunteers Association ye volunteer say boni bi nkoso wo Asante mem enya no ano program aye koye ye wura ye so hu de say ye ase ye wo mo ye adwuma ne adwuma ase wo mo ye adwuma ase bibiansi nano obi dia twetwopo abi so Kofi Adom ani kopa ye so hu ye what is obi epra eti soja ni bai president pen obetimi aka kire say maye moye ho ban ade ya kache soja fo so wo munyo adwuma as one say program kakrake koye what is obi se me mawre tu ye awu nyansa asante fo ye wo so awu nyansa no program e koye what is obi se me mawre akotu e wo ye wura adwuma di ase hwe crowd no ote so obi se yatumi botom wote ho asem yanka no kore yadi da wo yenim nyansa ye ma asem nsi ansa etina se ye bibi besi ane ye kwan se wahwa enam se bibi ba fia na kanama wopo ndi ya bibi besi ane ye po to baba na me po saa e ma ne nyonwa fisa me ye de nani bibi beto Asante a mete na madika po me smele Asante fo saa ne yete etubo se ye kwan saa mo nte ase momo de yebeto mo ansa na mabeka so me kasama kire ne wa wonya Asanteni uko sa Asante fo asase kwan wo mu su a bibi ba be sintia eto mo mpese besi eya akonwuram ne tie no masum anoma bi from asrewa otese bibi besu a ba besi wo susa obebo nkaye apatu pre kohwa anoma bi from apatu pre ohun se bibi ba obesu sa asen besu fise bi ompese bibi besi obo nkaye sa watena nwura mu da obate de America na se ebi kura na wo ba anoma bi hu sa wo timi so sa obate wani na aboatea bi ba wo so ba eso na anoma bi su esunu wo ka kire wonte o onte hwe because waso asi
waso esi esua tenatan tai bibini wo so person ni broni put ni broni nya peda enya yeda enna akwa bi yes what yakra ho because wakof tena page bi so the Americans are fighting for economic power whilst Ghanaians are fighting cultural power. Why? What is the essence of culture? Na me we another Jimmy force how Americans are fighting now. We American just say utimi say what Jimmy and na mama dia wo no e no free no mama Jimmy and dem fan chami. Yes, say Americans are demonstrating economic power whilst some people are demonstrating a cultural power. Just how you know what ase yeah show culture ni we are ni ada na wo behwe na wo sika cha asante uni madwumaden ye cha asante uni makwanto cha asante ni ana ye bibia bi nanso ye wiram fi amamre eno ne ye ka untu kwan cha asante fo metia minum kro bebre so asante fo tu kwan akwanto mu ahoto bebre fi asante fo wo mu de tesha ase tu kwan akase uba bia be fa bia be hia asante ni ba bia be ko bia be hia no untu kwan chaye nti wo so wani abie sesai unima adwade nya chaye ye chates unim chates chen hwan ye chates ade no eye se amese mi ton ma na menya kakra wo so sabe ya me mesra waduane ni sabe ya me mesra waduane ni pi ya da sepa ye nyina sanet ye suasua ye ho ye nkosua broni o ye sua broni enye yi tise mi nua ya ade ne ya ye nka ye nko ye nim me pen we na wo so pa esa me de kakra to so na menya aduane me sa me mesra waduane ni won sa santefo ye nsra aduane ye de adwene bedidi na o te wo se me ta wa santefo no ne ye nya obi kwabra bo bi asase wo no wo ya santeni no wo keka nkwase asem wo nkra ho o se nkra ho no keka nkwase no o timi nka no kuma se eti se sei Asante Defense Force no ombe ya adwuma bia bi na wo no ye so be ka asante ye do be ka list no ho eti akwa we ya abandon from Kumase what the list so o timba Kumase eti ri opa wona so ye oga tena wo ba bia na keka nkwase asem eno ano no eti yente ase se enye ntafo no entafo nyina na nya asante entafo bebre asantefo omu ya asantefo eti wo se wonu ya asante won tena se emu obi nkeka nkwase asem ti wo so unity oso opportunity no o ka kire ne se wo ya asante ni a enkeka nkwase asem on se ai buo krom sariki no so of fire wo ya asante ni ntia on tena se mu bi nkeka nkwase asem now kwabra bobi ansa didi wo matem ti ese wonu ne ba be ya no wa ya de ye ntie no even kwa politicians omo for police any soldier no omo komo sa omo special bodyguards ho omo for national security I don't know munja am police for soldier for nyoma dwuma enti dia wo ka no hweso na hu bebia wo ka wasama fa but emfa wasama mama nhia ho da ben da no bia ka asem bi atia manhia wo be defended enye wo kwa na meka ye wa hwefo bebre ho amanhen wo ho dikuru wo ho yetimi ka asem kwa tia opemso mu ntimi me ya no nso kotan baby man twa kakra bi a otimi ka ne opɛ enti asema o ka fa Asante Defense Force no sai twe sign ye de ejidi se opem so na ehina yesom na ni ohini bia organa ha ososen no sa otu baby na ototo ayampia ahwe baby na toto na ne ye ka no se why wadwen se Asante Defense Force oni baby efiri abrane nche wase enye se edidi miye na ehya atal na ebegina ho se police force soldier for ho security service baby matis na de na wonka ho asem eye Asante Force ho mention de wonte ho ase ye tue ho asuo ade e bone bi e beba menhye ho bia no enye ade e bepene so ene de ye no so no video ho so ohene ohwe ohun adwuma ye se nye papa anka waka ho asem intenye wu dede na wote nkran ho na wo ye no saada no kwa na nka so oba yi na se no bohu de ekọ na se mo ye mo politics na mo ye mo jandama ye de stay away from manhia una wo se wo ya santini na de wo keka no ebia wo kokako duru bebi wo kro beduru bebi no wo ba manhia no de se ma wo san me ameto mi misem news memo wasan se de obi ba ye ma ne san ye no piao eti ye Bobbie anka ye what asem wo ka kire no ai enti eno na duru ha wo bia we o de opa ya asante ye asante no ye nim kwa metuafo no asante no ye wo mu a wo mu yiye ma
eti wo so aka kyerɛ wo so wɔ tani obɛmo wasan afa ebe gura widiem akoso ya se mefa ye bigger quiz munya botre ma no wo da munya botre pa ye ne abo me ba ye ne abo safo ne bekasa eti we no kwabna Bobbie ansa no we no ye yellow card ne diama no yanto aso Ewie yedu amanfo so ane yakaya no eti obia no a wo de o say asante ye wo problem no ho wo de yate keka wadwene sa ho na yakase yentwen ye nananom yentwen wo mo yentwen wo manante no ankasa no ye ya no ye bebo asante ho ban mame nko ho na mekwa ahoma no so na me ne wo mo a ets edaso da ye wo mo di Asante Defense Force no anim no avosafo no me ne ompanifo ni bi nkasa menua boko de na me adum na so me ho ye pa okay abuzi anti yenya avosafo ne mpanifo ni bi wa ahoma no so me be mo ma kire enema no sede enema si koye ewo amanhia enana yi dwumadi a wo mudi ye ene nkomo a ewo abonte so abuzi nya abote share page no okay abuzi menua ene me frɛ wa ho dikan me gina yetiefo nyina na wiase afa na nyina de abasobode amawo ene wo mnantie ni nyina se adwuma ambo ya amode abo Asante ba Ghana fo no se ni Asante fo no se ye nam wase why se dem azeba piao ewie now yanhwe Asante Defense Force na afi Asante Volunteers Association ede ne se mu nkuran se ye kata ya bre wachi dot ye ekoye no mo be pie monten so na mo abo Asante ho ban abo yewura ho ban ede ne bae okay me da sipa de kan medical so da otiefo no ayefo ase na avosa Asante Volunteer Security Association edi juma na ebre ni bra me kan se nipa de hunu ye ewo ayina se ye juma de bebre nyema bia otina bontina ebegu yewura ni mu ase de ye soritia ti ye shentare mbono ye fight galamsey ye chairman for Eko police station China 40 galamsey ahomachen ye sori kofa wo mo de Eko police station wo be kwai na nanu bia ye galamsey ya sama yo mama manhia enema bebre Nigeria for edi se hunu wo Kumasi ye chi wo mo koche 12 it is 12 na ko chom ne mu 7 na no mo ye nkro akronfo e de ma police for e ma numa ne wo mo asawo for so e de ma immigration for ma e de mo call back e me ma ne mu miensa ana e jeli wo mo 96 years ho ba news amutiti ye na de mu ye o manhia ye na kire se ba bibia na ase tutu ko bia na o sa bosa ye di akire ne ye boban se police for wa soldier for na so ya Asante Volunteer Security Association yensu di akire ne boban ye se bibia be koso jojo na ye hwe na ahima doti ye yi a enen na dwumadi e course to a abosa na enyema bi sie ni so ye na sie ni so ye di kan ni se ye behwe na eye ni bewie nyina no ye ntiso ntie san bia ye to so bi na ye hwe hunu se enkrofuku egu oman Ghana mu a ekasamani twimanhia ekasamani tie yewura ekasamani tie asantefo ye behwe se sankrofuku enwura eye manhia abonte so emmasfo ba ye ni enu ntia ye kura ye nkrata ya church sankrofo ni din egu mu a ye digina eye entrance a ye hwe ni nyina hudwuma na from the one there ye boa ya hwe se bibia bedana kwam na eye na sino ni kwan se obibia sha asomade ne eden ka wani nche bi tutu no kom ye boy yi ni nyina o gate wo ye hwe mu so obia afa de be tuntum ni kokko obia won hye bia so ya ma ne kwam na fa ngulu ma na ni nyina no avosa egina mu a na ye di sa aduma na ekoduru se abrantie bia wo no
ɔde n'ani abɔ ne ho asafo hene yɛfrɛ no kwaku bia na da bia ɔtɔre tena apa yi so na ɔkasa tia manhyia kasa tia yewura ɛso so yɛ n'adwene sɛ onim nyansa sɛ ɔbɛdidi yewura atɛm asan ba ɛyɛ bi kɛseɛ mu ɛberɛ yɛhu no no abosa yɛnyɛ tuturafoɔ yɛmfa mmara nhyɛ yɛn nsɛm yɛhyɛ ne sɛ obuo n'ani die kwan so no yɛhia no wɔ manhyia nti ɔno deɛ ɛbɛyɛ a ompie ɛwɔ nkɔ a mo nyinaa mu bi wɔ mmɔnten soɔ emu bebree de si ya ebi wɔ hɔ a ɛyɛ camera ancapture bloggers bi a ɛka nsɛm fa asante ho ɛba hɔ a yɛgye wɔn camera pam wɔn nyinaa firi mmɔnten ɛhyia na sɛ even media for no kura no a wɔde ka phone di nsɛmfo no mo kye bi pam wɔn yes sporty mienu bi a wɔn ta kan kwasi asɛm wɔ media no so ɛma yɛ pam wɔn ɛma ɛyɛ baako so a wɔn nso so ɛnyɛma baako mienu bi anan ka ɛkɔ so manhyia ɛnyɛ nsi obetwa wɔde akɔtɔ abɔnten abɛsɛ ɛyɛ asantefoɔ din yɛgye wɔn nso camera ɛhyɛ no ma ne delete biribi a ɛnsɛm pata bi adi so ɛma ne nyinaa so ɛkɔ so aberanteɛ bi nso a ɔbaa hɔ a ɔbɛyɛ ne ho sɛ ɔyɛ killer nti ɔde ɛniɛdin bɛwura mu abosa kyerɛ ne sɛ yɛka killer obi ɛna ɔyɛ killer kyɛn obi yɛde ne pie firi manhyia ne yɛde ne pie firi manhyia ne ne mmɔnten so ɛma ɔno ahunu sɛ ampa biribi akɔ ne video next time ɔmba ɛyɛ fi kɛseɛ mu na di nsɛnwini sɛ adi na nyame adom boa yɛ ma biribi akɔ so dwoodwo na ɛyɛ da a ɛtɔ so mmiɛnsa na nananom aman hene ɛyɛ nananom atena akonnwa ɛwɔ ɔman Ghana mu ɛbɛsi biribi akyerɛ kɔtɔkɔhene ɛberɛ a na ato n'ani abɛsɛreɛ no Bible ka asɛm bi sɛ ɛberɛ a nyame mahyiaeɛ no na ɔbonsam ne so ne ne ma na mu bi na aberanteɛ bi a wɔwɔ ɔman mu ɔsɛ ɔfrɛ no ho igbofoɔ hene wahene gyina hɔ de gyina hɔ ɛhɔ de amanfoɔ saa stɔ asɛm wei amanfoɔ pɛɛtie paa ɛsɛ no abusua wabie wakyerɛ adeɛ a adwuma pɔte a wɔn ayɛ wɔ hɔ a ebi kura yɛyɛ te abɔnten yɛnya awɛ na wɔsane ba afei mohunu video bi a na ɛkɔ mmɔnten so a yɛhu yɛ nuanom Nigeriafoɔ bi a wɔn gu nkran hɔ sɛ ade yɛ yɛse nkurɔfoɔ yɛ wɔn gu screen yi so yi yɛse wɔn yɛ ibofoɔ ho ahoa adeɛ nteɛ wɔ nkran hɔ ɛhɔ na avosa panin wɔbɛkyerɛm ade kora yɛ na wose muhu deɛ nkurɔfoɔ bi bɛfrɛ mu wɔ hɔ kyerɛ mam nteɛ wɔ yes said ye Ghana mamre ne tie no Ghana ye mra ne hyehyɛ no section 58 no come yet the Ghana hanom for ye won ye the asante hene and paramount chief it paramount chiefs ni anim wo mu nyina anim divisional chiefs enti obi ntumi fra bontene e me hyehyɛ no sɛ wo hene wo man mu sɛ ye ka mamre amane ne ahenie dia ne nyina ne manhyia kotokofie sɛ hɔ de ye nsaya mamre nsaya mane na ebere bia no sɛ me ne memranteɛ ne ba me de wo mu kɔhyɛ akyire hɔ kasa kyerɛ wo mo kwan a mbɛfa so mbɛdi dwuma no kwan a mbɛfa so de obi yɛ bibi sɛ munye ne sei diplomacy mamu mbu obi mamu mfa bibi sei mamu nye sei timi keke ne nyinaa kyerɛ mu wi afɛ ni abɛstate adwuma okay na bra yɛ die te hɔ no mo ayɛ saa na sɛ ɔmanbɔfoɔ yi ɛne ne nkurɔfoɔ bɛwura mu wow eti na masata na minya course na minim ade korɔ na course ne ba na mihu ade korɔ me na mse ma me peke ba ko na me ntie deɛ kɔ so na me peke ko yi na ɔka kyerɛ me sɛ na bosa mo wɔ hena ibo hena fa manhyia na si dabi yɛ wɔ manhyia ibo hena bi ama ha ɔnka ho yɛ invite no ɔsi dabi me hyɛ live sɛ si a ibo hena wura manhyia ɛwɔ na me ka kyerɛ me nkyɛn sɛ mesrɛ mo mumra mo yɛnkɔ yɛ pie yɛ no sɛ yɛ hu na kyisɛ ɔne ndam ɛkɔ na police ni ba gudi na nipa ɔkɔ dabi ama na tena ɛwɔ na me yɛ fa sɛ ka kyerɛ me nya police ni sɛ onua ɛyɛ papa yi ne nkurɔfoɔ abayi ɔmo ni invitation to ɔmo ntumi nkɔ nananom atena akonnwa dabrɛ hɔ na ɛyɛ manhyia ha no yɛabɔ tent titiri bi a wɔn mo bɛhwɛ adeɛfoɔ mpɛ sɛ ɔmo hwɛ nneɛma ɛkɔ so no ɔmo fa ɛyɛ manhyia hɔ n'akyi ɛkɔtena saa tent ne so ɛhɔ yɛ nkurɔfo bi atumi tena hɔ bi nti momfa ne nkɔtena hɔ no mbom na wɔntumi ntena nananom mu nti deɛ di kan no yɛama igbo hene kwan amena nkɔtena nananom ahemfo dabrɛ yɛma ne kɔtena spotakers ni mu ɛtena sɛ ɛyɛ mo avosafoɔ na mo direct mom dɔm kɔtena saa tent na se that is it igbo hene issue esi hɔ nyinaa no we mastermind everything a ɛkɔ so because ɛbra ɛte yɛ no na yɛ nuanom asantefoɔ atutu kwan UK US obiara yɛ worried obiara abo afu sɛ yɛma ɛyɛ igbo hene aba hɔ na wɔsi yɛtumi yɛ adwuma ne ma ɛmanfo hunu sɛ asante kɔtɔkɔ kuma apembeba eti ɛbra yɛde ne kɔtena hɔ wie yɛ no ɛna meka kyerɛ me nkɔfoɔ yi sɛ igbo hene yɛ bi a mu nim no na me deɛ mate ne ho asɛm yie panti nya de a yɛkɔ yɛ gyina ha yɛ na me ne wɔ mu gyina hɔ na me ankasa me foro soro ɛna me kɔkɔtɔ ne nipa baako nkyɛn ka kyerɛ ne sɛ ɔga
I want to speak to your leader. And I see, okay. See, me go to leader in China. I'm saying, good afternoon or afternoon. I'm saying, I have an instruction for you. And the instruction is that today, you don't have any right to have a picture with the chief here. And they said, it's 20, because actually, no. And what you need to question or him, and you can say, wow. And I said, yes, this is the order that you can't have a picture with any chief here. And in grow for nothing in China, I say, officer, okay, we've heard you. I said, all right. See, let me see for. To be see for my name, Ranch, and tell me, we say, well, we need to see from. It's one more see for no, not as a Santina to Mokocha, Santin will be Bracocha Yura. And I mean, I will go this Santin in the moon. Asante for the answer here. Young Cosoni Munchen, Maneko Cassa, media form a captain Cassa, and then to question Yenas Derby, the answer Yabia. Yajamu won't go dim. And I'm a chairman call for the Mumiansa. And I'm a maba, a coba who could deal and move the beer or Mudino. Okay. And I'm a maba who could deny Yoga a chi. And I'm a summer the other one is a monko. Namun can't tell him quite for the bar for can't create him say. And quote for people, Nachano Mubetiano. Will be picture free of the whole Yakokanasem. And they could do much mess. Say, I was a position on one manantia Yoga. And he or the car or buy no catch me say. I am quite about Coca no Omunimuno into Waya. And I'm say, on can't say what say. And Cofona Mudi line, Nimuna was check on Nigeria for dressing. A warm that they would kind of a friend who IGBO, yes, let's say no mama and manantia. Nearly paid this more than bare 80, 70 something I will distribute. No one drew up the information. Information you. And I'm catching on say, I fed you a minimum entrance war. Okay. Like a crab, now your monitor say the message in the court. You should be busy. Okay. Now before then, no. Now a brother just one. Also, one need to Sikamano. Because now you monitor to do this kind of man, and baby, I walk. But Mimi, mammy, pop on the counter and follow me. Now we follow no Okobon, sir. Okay. And Sabodiano, a dinner what they call it, say. A true lady natural people this one I can look at the IGBO king in Ghana 10,000 Ghana cedis and our diaba. Wow, even in Malaysia meba wait nyamotre come on day wono ya pressa no amo atena kra TV so aka se wonye IGBO king no wa ba menhia no an obetwere se the IGBO king the na ya true no so no kono nanmo hemfo National House of Chiefs obi e kire bi obi e kire de wodi aba amambre ne koso wow ye turo no so anka wodi kono no ana me ma no tia say e the IGBO community in Asante region 10,000 Ghana cedis and I let you say okay and o correct ne ma ye enti bra papa no wo ko tru ye wura ni mo no na adwuma na sia wie na ye da ba for ka create so say afise ye de ko tru na ni mo no ono social media bibia ka so ma ye enti the plans ne the purpose ne de na ya niema 9 first ko benya kwan na kwotene eye aga na ahemfo da bre no daka asem say ampaga na fa agina to so wo hene second ko benya kwan na ka one na nanum bi ida say asiminya be kwai kumawu ahemfo bi atwa picture ana wone ye yangbo wura mo atwa picture wo ho no daka sampa Ghana ahemfo sia baabi e ma me ahemfo ni bi twa picture na ko benya kwan na ka say declare ni di IGBO king no ho ai no so answer ama no anye and the fourth one nanka the new year na we ni say woden sabeto nsa ye machia ye kotokohene ye run as the tutu so de ko bu amanfo a abosa ya ntena ho ahwe amanasi e bra ye yi ni free mu a ye man ne fan chen pre no na ye ye adwuma wo inside na o task ye ko inside ko twenkrofo a omo so eyi amanfo e ba kro no wo ho no ye yi wo nyina free no omo so kwa abonchini eti no the tajuma no na eduru so a wow. Mama, in fact, I was here. Avosa for when your friend Asante Intelligence, Asante AI, Asante Intelligence. Jack, mommy, I'm on some more. Set one a juma, one ye underground because almost so quiet underground. I dear Mokoyeno, it doesn't make sense. It's underground Mokoyeno, and Avosa so I catch ye say, almost so ya underground. Every day, my dear, now, Mamuso some way. Enra me hu sa nkomo no ayekoso fa sa Nigeria fo ya akoya wo parade no na de ntie ena me hu ya na me se no bani se edua bia wo ni sibre na ansana
menkensono besi tias ne wode asase aka kire me pese me hunu enipa a wode wo kokuru wode wo ba menhia wo eti nura no because chiri kope video no a ko hwemu ana ko hunu se ye ya yen kasa ye nua ye frɛ no ageni boaten jataba ɛna wono ɛna me hunu so ogina video no ɛna me se mekɔ akɔfrɛ no mabusa ne se so ma hunu so one Nigeria fo ogina video na anso wono na de wo kɔ ya na ɛna wono be confirm ya nura wa ha page yi so ɛma wiase nyina tie ya ga asantefo adwa ɛna wono se ɛyɛ no korɛ wɔn de wɔn kɔ yɛ na odi wɔn anim de kɔ na yɛ de yɛ tata Nigeria fo ne ne nsɛm wɔ kekan ne bebree ama Ghana fo bu afu sese no jataba no wɔyɛ no mo hu no hɔ na mo hu so ɔ plan bibi saa na ye ko ya ye se enne ya me ne wo kasa yi na ye se good investigation so na ye hwe nipa kwa ɔde ne kɔ but enne ni ebe hu se ɛyɛ wɔn na di se adwuma na ye nya ye no nya ne ni nkomo okay ye woni ama e won nkomo ni di pa ye be ma na hu se kwa mi tua ba no ye santini mi ofra mo man obedi nkwatase bebre tia asante se obe ma ne ho so be che no so ye santini di asante be ba fo mo ye be ma na hu se sa magani amaga che hu amaga ho na se wo se obe hwa ma asante nkofo bi di animo ye fom ama igbo nsensem se wakoji Nigeria fo sika obefi na dia koma no back afi na yebi so yedi sani mani hujuma a ye hwe de be ka fa ho afi ni nsa ka video so nyina a yedi hujuma enra tese ye na de me ana me nua na me se ne yemusa no me de me hu so ogina video me nka se wo eno no ade betu mu se wo na wo kire mu se wo no kra kire mu se Nigeria for no smarter than wo mo ye smarter nti ye nsua wo mo in fact nsema wo kan ne Ghana for bu ofu pa ye de ye timpo no se onipa bia no na wonte de ye ase no ye bema ne hunu na ya pa no ho ntema eti me de jataba no ya me na me nua no me de se wono abeka kire se onnim de Nigeria for ya ene Ghana for no ene ne de se ani de a wono ye wono na asem nti wo ya wakan meja wo ho na wono waye ye nua de mo wo ye mo pekwan bi so na mo nnahia se wonte de yakona se a wontwe no ho mfrim na se odidi ani mu de a se de na wo kan no sebi obi nka se podu nhye ne mo hia ye de yinyina ebedi ne dwo na we dia menye wo bebre ansa na meja wo mo akono obi te se kwabena bobi ansa wotenkran wo se wono no ya asanteni ena wo di ye nuanom sebi esirimufu o mo ka avosa ne Asante Defense Force wo ye asantefo ntafo se di asante no obi ya bi ka ho bi no wote saa response bay ena wo de ma kwabena bobi ansa wotenkran wo to ayampia efa Asante Defense Force no yan kan kire bobi ansa se asante enye kasa asante enye tribe asante ikuo na fanafo ka ho taneti kongolo fo ka ho sekwa fo ka ho banda fo ka ho won nyina anka twi lenso mo ya asante fo raw fo wo oti region o mo ya asante fo asante nya kwame asante nya jenim ana asante nya buama san kofu kowe tua ano ya santini ane maami fura moman mpo etwi so ri asante a ekira o de o wa kumba pade ma asante no ono na ya asante mi amene o ka sei me ya santini people me ma me ya santini me papa ya santini me ya santi me nkrofo me no mo wa vosa mu asantefo nkwa me ni not na ba ku sei me ni ga ana ewe ba ku sei ebi a was captain wo was ye bi a Pablo wo mo ye not na e de na kire se wo ye not na o ye santini ti na wo ye santi ejuma no ha Idris wansa baba yara no mo ba asante kotoko sa na wo kan dia on fa na busu for living ko jina mo mo kotoko o mu na ya asante na asante kotoko no yenyi enkofo a eni asante di ni firi edi enkire obi baabi a wo firi na mom akoma eni adwene eni kye nipa ni baabi a wo firi captain amagina to eye avosa team B anono wo ya asante ni kye enkofo bebrebe Pablo mu ye to asante fo kye enkofo bebrebe ebra obaka asansem no Zongo yini ne be reply no Zongo yini wo ye part of avosa wo ye asante ni kye enkofo bebrebe adwemponi na asante hu do bia ni wo mutrim wo munim ene TikTok kasa bebrebe ene commentaries but the necessary things in your woman yen san kwofo no nya asante fo enti ono ne nsem na wo ka no obenya nanka ye defense force avosa ye hye no ye fra ne buama kwame
ajenim enko a wa bra wo mu ni akomapa ni opepa ma asante na mom sika ni bra na wo mo so no ya de wo mu a asante de wo akoma so no e na begiram ama asante e de betim ya wo banda na eni bantima eni asan banda fo bana se ye kokko a ombeduru asafo omunna yesiwe mu de omba omunna e na asante fo akamfo ye di se di banda ni ma wo mu e ti no mu firi bana na be ko to kwani ya ma ye no omotinyi no mu ni e be kan hu ni ko okon no omo banda a omo ba asafo ba bua enti ba okun asante ko a eye that confederation na yenya ntiase asikagya kan ya bomu no e na kokun ni bom enye kasa enye di e na keso bi asante ni enti mo na sem ni mu na asante defense force any avosa ejira ne naso to fight and to do everything genuinely for asante mine enye basa yo enye bibi fufu bia mo pia monikasa mo mema asante no yentwen say bibi nse ansa na udi twato no sesei ehyehyɛ bi wɔ animu adwumadie bi a ɛyɛ emphasize ɛyɛ very important a ɛda mmeranteɛ ɛda mo animu a mo bɛkɔ de ama asante ana ɛfa asante man nyinaa ye na ye fight ya ko chechi amanfo no galamse ntokwa no eye ni ya de ye ko pa ene Nigeria for foreigners a wo Europe nipa wo kuma se ni monte so ya de esi ye mo amani ti amko ye page amuti mu se o mo ya ko chichi wo mo ye de ama police ye no djuma ye dia no ye chi wo pe embra kwan se do ko ma police eni sa nyema no ye be hwese kuma se eye wo mo tutu nyema gu ebe kakra mo ba hunu se both of us are more uniform and I'm kumase monte so insisted discipline fantastic what I say ebe kumase ama munna wo ba hu e wo mani so ya ken odwira so ya prepare na ya hwe odwira so anim e di akoso na mejina wa fidie so asre se ya both na ya asante dia enya media nye obi ade asante dia tu ya asante na wuchie yi a wa ho odi biara so betim dia support ye na dia boa ye enya ni na boys yi ye pe bibi di ma wo mo enye de uranya aban ye na ne pe bibi ma wo mo obi tie so anu odi ya support ehɔ no kra de ehɔ ne ɛna na me be ka sɛ ye nuanom bebree no ɛwɔ akoma pa sɛ adwuma mo boye nti no mo frɛ so mpɛ so mbɛboa nti mo wɔ numbers bi a sɛ bi a obi wɔ sɛ oh ɛyɛ kind or cash bi a mo nyinto nsuo fa ma boye number bibi hɔ saa na ye wɔ bibi saa hɔ aha nti bobo number no etiefo woyɛ santini wonya santini de adwuma a wo ma ye enye program ko akeko wo mo enyema bebree ne gu wo mani so sabi adwuma bia na obi bia ma wo mo ne mo wo kakra 1 city 2 city 5 city 10 city ne 1000 no ebeboa ma I encourage wo mo amoma omako ama asante number ne yesai ti number no obetimi afre your call esa ye WhatsApp and esa ye mobile money okay 0556 81 33 13 055 681 3313 yes edin was so edin be na was edin na was no ye avosa na what ntemu ADF Avosa what ntemu baako ADF okay eti eye momo number obi abetimi individual obi abetimi momo number call number esa WhatsApp number okay enti abusia utie opani no oda dwumadie na no wo kan ya wo se sa number 055 681 3313 edin wo so ye Avosa ne ye AVOSE na what ntemu ADF opese oboa mfampesi wo de hye ba so wo de send call wo pese wo frɛ wo so na mo information frɛ sa number no wo ya asante na pese wo frɛ wo frɛ wo mo a wo se bia me pese me boa se ya na me wo information bi wo kona we titi okay Avosa asempa yeti a ho edi wudi twato okura wo asem bi ka kire wo nuanom asantefo a wo wi ase afa na nyina ye ni titi ama me na afemi na okwan ye meka twato no se commentary bi a obi emebia no Avosa enye terrorist group Avosa enye etiati dom ko bi bi said ye nim tax force volunteer groups sa pepe na mom me kama Ghana for nyina te say efri na kro so wo kaseti asante ne kaseti asante kaseti ayi eye bibi anya mo ho a ye be srew say region kro na wo tena so di se adwuma no eye aka ho
because some of you bet you work on police for so we in India. Then brother so no way take it here. It's not Asante for Obia can come and tell you Asante no e be for them to my review. Asante na ebinum say ye hu for ye nim kono e be mu say kuma apem a apem beba asumdwe kwan so legally enko ye de nipa say Ghana mra ene de ya shibia we de sakle we ade mami e bibusa eye menhia ku anampa cho eye menhia na abomo pa na asantefo ne yabo ye ho pa eye menhia abomo pa eye asantefo ye nimnia ye nananom be ye bredu o mo to ho ene yesu hu se bredu aduru se betim yesu betim de ho ato ho enti nya menhia ku asantefo ku asantefo ya aduru mu da ho pese ye gi asante fi ho no ene ake ho bom se bedi tumete sa eti enye osantema awura na asoma mu obia nsoma mu obia ohini bia nhyemoji ohini bia mom ho ba ensoma mu dabi na mom nananum nyina nije se bibisa so ekoso e ma asante se dia asante ni bia ya de papa eso asante nananum nije adwuma papa bia mo be bia nya sa piao meda se asempa yetia dia ka akire no ye behwe akira mom why meda se pa abosa me meda se bye bye ebusia song tikron kwa gina eti mpanimfo no bi eda kuo na no na me bede wo mapa so mbe kasa emu ye den akasa no bi wa na makogye akokirikirem edu de den so na mafrɛ wo mu na wo so obekirikirem e na wo aba no wo mo say number no wo pese obo a wo send sika na wo ye bibia nye wo mfa nkoma santehene wo santehene nsoma wo say send sika bre no manhia nsoma wo bia we ya asantefo emrantie e na wo boa wo mu avosa Asante Defense Force enye manhia na atiku bia eye asantefo emra bia ntia say we are protecting our right emra bia ntia ye eti obia te be church na bia wo onfa me wo so ne yenhwe wo pese oboa wo mu a emrantie no wo bedidi wo banum so ye soma wo mu emo koye adwuma bebre 0556 81 3313 edi e wo so ye avosa no wa pia ayina kwa kakra de ADF asoso e be yidin na ma why me wi am de number de beto ase mpa cho mo Martin Adani fa won kwasi asem kona menwene me me ka se bi kra wa pin number na ma me Martin fa won kwasi asem kona menwene me ho avosa ADF 419 mu de Jimmy de Mr. wa kwini pin number no comment section ma why 0556 81 3313 avosa ADF eno ano no mi wi am de beto afi ye nto aso ya wi opa oso kobo okuro mu ho ban tie de ye ka no opa kobo okuro mu ho ban opa won so kobo okuro ho ban ai so aha anti yes kwini what would you fato ma mi wi an ma pin number no wa bottle comment section ma me ya afi ye nto aso I hide the reason so na ye nkwai sa Nigeria fo asem ya na gamanche wakasa gamanche akasa enra wakasa wose enioma bi koso nani nye ho na hwan na ma ne kasae Hassan Ayarga ekokopiem ena okoe na okopiem ho wode de na ko wode petition yate sa kwa we yate asa Nigeria ni se wo bedidi yi oba bedidi yi yam festival 21st chana ena ono apprentice stickers posters no de nam ena wode nam o ena yekoka o mo se asantefo mpamosem na nrade gamanche no ankasa no na ni abrese krodom ena woni Ayarga ene mabunu no bisiaye na what say watwere kata tentente e de akwa police force omun ka chesa Nigeria ni no a wose woye de echi de no se ma wonye any activity a ye frɛ no sa yam festival bia e wa kra ho ma wonye sa de no opa so ndua ma wonye yenko na yenkotie woni Hassan Ayarga ebra Hassan Ayarga kon ho na woni ne kusiae na wode petition ekomano mpacho yenko akramra gamanche ni. We are here to pay courtesy call to you and to pray to God Almighty to give you long life, good health, and continue to protect you for us as our gamanche and our king, me my king, and to also introduce to you various youth group of Ghana that are all fighting to protect the sovereignty of Ghana, our motherland, and also
to submit a petition to you to ask for Your Majesty on behalf of the youth movement of Ghana, all the groups, the APEX, the My Ghana, the Youth Alliance, Ghana Movement, and myself. We want to present to you this petition. Please have a seat. Thank you. Your Excellency, Dr. Ayarika, Hassan Ayarika. This morning, you have given me a shivering, but that is all right because you've always been my brother, and you're always welcome to my home. Thank you. The issues we have at stake are worrying, and I want to applaud the youth for coming out this time to air your views, because you are partners to every authority that makes or takes decisions in this country. And you have become ombudsmen and ombudswomen, or whistleblowers in this dispensation. Because any decision that has to be made or that has to be taken might lure to a profitable future for you. But you are the future. We might have done our bit, but you would have to go through a number of years to get to where some of us have reached. So you must also make sure that you question authorities to be responsible. You question leadership to be responsible for the actions. And if these actions will be detrimental to you and your future, and of course, it gives or becomes a matter of concern. So I applaud you for coming out the way you have come out today. I promise you that I will look at the petition. I promise you that I will act swiftly. I would call an emergency meeting to look at the contents of the petition, and then we will address it, with all the force that it deserves. We cannot take the peace we enjoy in Ghana for granted, and we cannot take what Ghana is today for granted. We believe that we still have to work very hard to sustain the peace we have today. Some of these things are things that would bring the sustenance and make our peace durable. So on that note, I will thank you all, and you hear from us as soon as possible. Okay, eti empanimfo amrante ne mabawa de ekoso anya omde wo man efa sa Nigeria fo yi ene sa wo mko mini ni ibodi ante yi ai ena wo mode aduru kama nchanim eho krata ade chi no de krata beto abonten se or directed to Ghana Police Service say eye chena 25th mon kanche sa 21st mon kanche sa akwa no se mon tra so baby be a friend no ibodi ante bia Gaman chakasa. Oye nkrenia. Si we na eso support ukrum hene. Eye ya santefoa. Ki ye tachire. When ye koka no musibui. Si we na esen kankrafo mo promote. Ganfo ni nyina we na ese ka mo share more. Mo hene kasa na mo enam na mo share. We do mo share o. Most of them omo share.
ono kote baabi pu bi amana ko hye nasem ye krom hene kasa ye hye ya dakura ne ye ton asem no munyo government akasa why the krata beto abonten wo say e kina 21st eye wo mo de yen enkroma kura day o de obema wonye mehwe eti nkranfo no mo sempa why we di akra ye jama mo because ye kwaje ku bebreba on be kase e tien ye kwaje ku sisi asante fo ne mpe Nigeria fo asem but emre bi papa was we Nigeria ni omo de sa as a chukudei echo court e wo the same sa yam festival no yentie Nigeria for nankasa se omo de akoy court se wonya asade no. If I had known that this would come up, I would have brought a publication which we have shown. Okay. We took him to court. Oh, really? Yes, concerning it. Yes. So he is not the Igbo king. He can't be an Igbo king because in Igbo land there is no Igbo king. And you cannot come to a different country whereby you don't have any subjects, you don't have any domain. We already have kings here. We owe our allegiance to the kings in the land, the owners of the land, who are the alluvial owners of the land. So are we going to duplicate what is already there? I went to court to stop him from doing the event at Efua Sutherland Park. The first time he wanted to do it. So he went and did it in his house. Enti weye ono ankasa ne nkrofo ni bina. Omo say, omo kacha kwasi obi anu e friend Igbo ken. Na enra manya jataba. Na jeni mboaten. Na wa be ka kire me say wo ye Igbo fo hene. Ono ani kromfo say onye ontimi nya Igbo ken, onye Igbo chief, whatever the entien. Ko bibia say ni ho. Na kwa we pese enam say, oh omo ya Ghana is peace. Ghana the hospitality. Now what study system now when say obetimi abrande no because Ghana is easy for him. Especially NDC crab power di obetimi adi nsemfo mo. Enso ono ani kromfo say oma won is onya sa concert ne nkwase asem no. No yes obeketi problem di ama wo mu. Wo tie bio. If I had known that this would come up, I would have brought a publication which we have shown. Okay. We took him to court. Oh, really? Yes, concerning it. Yes. So he is not the Igbo king. He can't be an Igbo king because in Igbo land there is no Igbo king. And you cannot come to a different country whereby you don't have any subjects, you don't have any domain. We already have kings here. We owe our allegiance to the kings in the land, the owners of the land, who are the alluvial owners of the land. So are we going to duplicate what is already there? I went to court to stop him from doing the event at Efua Sutherland Park. The first time he wanted to do it. So he went and did it in his house. Eti wo a ejeje ne so no ono ani kromfo kura se oma won no so onya sa de na woyeye no onya sa eti krata da bonten so wo bema na ampase Ghana for ye cheap Ghana for ye weaker onye akra for no ntena wo gafo yi mubre ni mun show power ne hwade na no na gani enkrani akoda yi se wa hu de asi wa santemem enkra no ne wo keka dwe kire ni kromfo hene no ase wo mun keka omo ho ton omo keka omo no mu gu omo enkranfo ani mu ase ene ono na eka na asem ti mpacha wotu a wotenkra na wa kire mu akire me wai munti ai game benyen na no ni ya no benyen na nyenkwenoko have you guys watched the scenes from the Menhyiaa Palace game nkanyen yue nye fine nye tia nye benka no nye tiasi le nye noko papa ba anwenye ni kenye noko malakanye eni manchene bagan ayue allegedly ake ahon sikwen hale le denche ba set ye kingdom onupa itesike da abi si wo fe won na no ni ya no ni se na very dark man eja me man ni le ene he baname Igbo manche ne fele interviews ewujin shortly ye gamane mi ni wo yo nupa ye manemi nyenye fe no ko gamen ye gama sate ye ekome fe mo sani ehianye asante teme efe difference ene he wo kenye ntake no ko amekpe na enye because ameye he wale ni he wale de na abu amenfeni ni ntonga na bi fa ke asante mani Igbo manchene ne he ye gan
enye kololi ke play hu ewo kete mensia palace dio no eleke nu mote nke mani nye se pe ete mensia palace e anga otumfo chami ke oblanu hu noje imoje ko fai okay igbo manchejibu o chami ke la ke ye Ghana constitution na mi ke de be na fole na ba yo chami enako igbo manche ko ye min down ewo papa fe momini chone kegbe oye fe taflache chobi egbe this way your way is your front okay eti minuanom gafo no ho ganle abaye motis what kasa no woka no dem say we interpretation a watch say enkrafo na ahemfo no mu nsu anhwe de course wo manhia manhiafo no akere say jack wo yibo ho anwa wonya hene bia me sure say de woka no wo chechire mu ase enkrafo ahemfo na tena se Paramount chiefs a one cran nyina na tena se ma kwa we bu form so am say de woka no kwini we saga me te kakra ho na me chechire mu anti wo ye no say munsua enkrafo ahemfo no munsua hwe de kuma se omo kuma se akwanti me fana sam nko ho enkodi sa ansem hu na wodi ne wakra no en wo chirem se wodi waka kire ne nananom aga chiefs ne say they should learn from Kumase fo akira kwa say no you don't belong here but aden what think crime na o page na beti ai yes nana kwakudi aso what na say ai nana me think crime pa tell me chichirim I was a queen why confused won't you Mortis or say this lady is Asante but she always talking slick against Asante. Oh sir why Asante in what can crass ano are you what's why and you and what chichirim wa PB Basan was why and cranny why PB chichirim why eti we mi chechim to anko yi ana waboa me why eti was say one of the waka chen krafo ayin fo ne so mo nsuan hwede mo hwede e course Kumase novelly first Tommy boy we are sure said the American say no no aha we yan kranya betima frame sesi ana wa kyerem eti was say the na me the meti ase na me kyerem was say mo hwede e course Kumase mo ma kwa we tin kran and wo bu fam so all the Paramount chiefs am won kran nyina no mutimi kan ho we yes novelly so what the e kana se pa no eti girl is say what you kan kran na kyerem mo nsua de ko Kumase course Kumase no tie ai yanto aso we machere pato yanto aso kegbe o yakamla na suele energy allegedly energy ni mokoya na eke na asake ba wo fe wona na ye free ye bia na ye many support your le ye gansipon ano ewo e feel like ba na ke ya Asante chemama no ke gamani bu ahia ba na ya nga ida ke wona ko kala ekodan ida ke wona ko fa na ebu ekodan ida ke wona ko atale die na mebu ekodan ona yibi na Asante chemewo papa le ehie pa no da. I don't think you even step foot in the Ashanti region. That's Igbo King. A trying down. But not fail no be. No, ko Daniel Basi mensiake bagane mi ko ne ba ye manche so called manche ne yo ye gama sate. Kwa ofane